owura mu sesi an na bebe ya haja bebira to agu owura mbabi kura sia ayasem haja bebira to agu afedia Sompa no trendy o Sompa is trending and trending and trending trendy pa edino ko pa enti ya declare say Sompa is no more a new station enye new kra because owura mu sesi an na bebe ya haja bebira to agu owura mbabi kra sia ayasem haja bebira to agu Hot bite Kasiebo Ebre enedru so Sompa 106.5 FM Accra. Ye madehye nyina ajo Kaneshie fo ye damasio se efra no pa no numu abepem sabrei mo ne yen atena se na hot bite Kasiebo bre ena edru so se ye babedi nkomo efa wo man Ghana ene ne nkanko eho na Kasiebo yi a ye di free Kaneshie lorry station ede esum ye tiefo nyina no na kai se Sompa ye branches ahodo ene ye stations a yato apete Ghana ha amanone wo nyina efa Kasiebo no ebi Sompa 93.1 ewo Kumase ayiko 100.9 so ewo Kumase ho Adamfopo radio ewo Paris France Sompa 101.1 ewo Takura de eye 103.3 Sompa Techiman eye Sompa 106.1 ena Sompa 98.9 ewo Sunyai enkuranza fo nso wamo fabi ewo 90.7 doma 101.3 afei okoman kesim ene ne mpotemu so a eye Kingdom 106.1 FM afei ye Facebook pages ahodo no so ye stream ewo hono mu a wobetimi enya bi na watie na enwumrei enkomo a ye ba bedi no eye Leicester Company Limited a wom de ya toothpaste ene ne brush aba edwaman so womo ena eso ya sene efra no pa no a hunu se womo ba ha eniama hodo a ya che eye yas toothpaste ene ne brush womo kan ye sponsors ne ho eti mu amudi dwa nyina momra metu di aka wase ne na momfa nkona bibia entumi nkonkan midima fo herbal center se yen kan kire wo se bra no won for time ento wo yade ne so eno so womo wo hono mu apoku ase mayira womo kura ye mu afa Promacedo Ghana Limited I twisco fo no womo na de onga aba edwama so womo so eboa yen ye bo won ka ye se wo baba no a wedi emfie enkro kopem emfie dunan 9 years to 14 years no fa no ko health facility ana ya sabia bi eben wo kwa wo se wo be wo no HPV mpane ne bi afen so time herbal mixture womo afa Kasiebo no ho ka bi 21st clinic sciatica expert no womo so ekura ye mu denden dia Jos Hot Kenke womo so de ye nam tap send tap keke na send sika na ekọ na bibia entumi nkonkan womo da room o na enwumre ye sinkonwa ye de hot bite Kasiebo no ebremo midin ede ajoa asare na enwumre enkomo a ye ba bedie no edoso enkomo ne doso na wo hye mensa benkum eso ha yi a menya opanyini kase bi e wa hanom sei said ye ma me hu asifa ayefe na chese owura yere gifti na nafia no wono na te mensa benkum so no wono na ye trotrofo opanyini ema Aboso Kai Spare Parts Dealers Association Aboso Kai Spare Parts Dealers Association wono na ye trotrofo opanyini ede ma womo na enwumre nkomo ne ye sentence wono edwadie eho na trimopono ejina sansa Aboso Kai de yaka hono mu a
asenkafoɔ deɛ wom adwadifoɔ deɛ wom gutafoɔ dodoɔ no a ɛhɔ ɛna wɔn di wɔn dwuma enti sɛ ɔman ne betimi akɔ nkan na akɔba deɛ ho nsɛm betimi akɔ nkan asenkafoɔ complaini ɛna spare parts boa yɛ den ɛna wɔn te fango boɔ so kora yɛ nte so ɛho nkɔmɔ ne nyinaa ɛnɛ yɛbɛpɛ ɛho muayɛ na yɛahyɛ sɛdeɛ nneɛma ebesi fa akɔ maame yɛ moadwo na yɛsan da wase nso sɛ yɛto nsa frɛ wo no waba sɛ wo ne yɛ ɛba bɛdi nkɔmmɔ mpatɔ yɛ a no wama mic na ha watwea bɛn wano kakra ma me saa pɛpɛɛpɛ yɛnhyɛ adeɛ ne yɛdi kan abosoo kan ɛhɔ te sɛn yo minia me da se aboso kan dia wo ye boko edwadia na egu so na edwadie no nso sɛn ɛna nneɛma sifa ɛkɔ minim sɛ mo wɔ association ya wo company fo a wɔn ada ano no ɛho so far over the years me patro ma mindi kan misa time bɛn na wo bɛfa sa di bre no almost 3 years ago Efie miensa. Okay. Na mobile ye no nso na mobile ni motu a ebetimi aboa wo mo a wo mo don mukuo no. Oh, yo. Me da wase. Am say ye ba ye de ye tu anya mo bebre. Aboso kanfo ankasa be testify say ya be ye bi. Nchirin kanfo ne ho. Anso ye ba ye no ye the different agenda kra ne ba ye. Ya be sane memu ama omo ankasa omani age. Edwadie so ekọ so de ba nyema ba kumienu bi na enkoye maye but edwadie ekọ so bibia ekọ so pepepe wa so kan. Okay, yes sir. Before mo nkrofo yi mo mpanifo no ba beda ekuo no ano no. Mo ba ya no megidi se na ohawa hodo bi e wo ho no mo a bi ya na association members no na wo mo wo se mo be address e de amom na ebi ne niema hodo bi ti se den. Yo ye how ba ku a ye problem pa wo ho ni se obeto ade na ebi a wo de be ko na problem wo de be ba na yensisa ma wa ebe ye problem wo ba ji usika ebe ye problem eno no na ye problem a ha adwen pa na ye predecessors no almost seti arbitration bi wo ho a almost shaka sa na ma no na ye ba ya ne hu se sa de no boa ntiyenso ye hyemu kina pa a ye de seven crofo efi nuabo ni nsambasa na o man fo bodua wo ho nyina pa enti no ye seti 3 groups bia wo beto ade wo a wa beto ade no na wo de akona bibia si wo ba se wo de ba wo ba na onya problem person obesisa ma wo ana person do sika be ma wa na be report wo ho ono oton ade no ma wo nso so onya problem a ono so ba be report wo ho ye ni Kaneshie police fo edi sa wo so bebre e no mma ya akwanya ni se e fa sansam nketen ne ho no ye ntumi ndi wo ye ho na se ebro ye so a na ye de abro mu enti no in fact aboso ka asem de o de back Kaneshie o be san ba back okay e bi say e be ka wo hansa so ye ka na san koyi a ansa na ye aya ye de be ma police fo enti e bibia ya ye hu se aboa papa ama nipa wan hia wo ama omo moton ade so mo beto ade kura o to ade na unya problem ko be ka cho so ko office ho o ba sanya tie bia ye be fa ni solution ma nti no e bibia ya me amegidi se eboa yense association no mo wo bia committee bi wa association no mu anase empanifo bia wo mo hye regulate prices ewo aboso kan ho ana mu ni bibia sa ne nti ama me bisa sa ne se obi ebewura honom se bia obepe ka ho bibia to no obenwe bia shops be ye 10 na etoa so ya de kro no o bia shop A eton no 100 cedis shop B eton no 150 obeko shop C no ne eton no 200 enti eno no ya na emfa ohaw bi emre mudwumadi amudi no
Okay. Okay. Grade. Aha, it's a say me ya yes. No. You will move grade. It would me koto be na quality no form. Yes, sir. Okay. Into wa ba. Onipa no betro. Wo wait to me wo peno. No what a bit is a shock say. You mu different. Nia oba no bia onim ni ope. Into ba se me pe we. Onipa onim ni ope no so no ba. Me wo wait 2 cedi, me wo wait 4 cedi, me wo wait 3 cedi. Into one no be to so ni ope. Okay. Sir. Na ma me yen hye ayonkofa ben na eda yenim se asenkafo ne spare parts dealers de as 5 and 6 na ade ba ko ayasa na nsuo hu ne se Ghana fodo do no aye na mu complaini asentuade bo te se ye ka sei empenifo abo ano ho ba se eniema nyina tutoyie na bibia ansesa efiri nyame ya adom a wochena de kɔ ne ye hye animu wo mo hye dan kan si so dua ye hye animu se fango bo no wo mbetete so ama no akɔfom na ye ka se ye te fango bo so ana kyerɛ se asenkafo no so no wo mbete asentuade bo ne so but in pepi no ye bete fango so nanso asenkafo no ya na den ma wo mo se wo mo bete wo mo lorry fare no so na se ye bisa wo mo ne enti a wo mo etu saa na mo no a ya na dodo no a wo mo shifty blame no de ma spare parts dealers no say ya te fango bo so de nanso ɛhyɛn ne ho ne ma no wo mo ba mo ho se wo mo beto a ne eti anete dollar kura ekofom ne yete so ba 7 cedis so 6 cedis kura ba bia spare parts for mo ton mo ne ma no ho na gina ede na obeka fa eno nso ho me da say spare parts ani ashankafo nsem we difference kakra om okay say yete fango so a eno nche say yete spare parts so tio spare parts no uko habo ho a duty no eba form a na dollar na ba form a and automatically eba form drastically but see a no be system ni mu a niema nyina ko form o duty no wo form and duty dollar no aba form eyema ye na so ko habo ho a entisa uko habo ho duty no still I was through entina ema adwuma no eyedima ye dim papa my ene mia me frey ebisa so me container ba 20 feet battery duty almost 350,000 Ghana cedis 3 billion na sa 3.5 billion no o de toto niama no a ba no a ene ne bo wo be o ka so ba obesisa ne mama ye okay obama wa ye flat rate and fixed rate no amaye eno ne be boa ye se sade no ba afei uni kwan se u complain okay if you say e level uni sade a wo ba no wo de ba no wo betu 2 cedis enti watumi asese wo niema akeka bo mo ehu ne dada na ade na ebesi wo no unim ne ekọ okay de bia wo de ba so de bia price no sisa enye the same enti no wo ankasa na ne wo de niema ne ba no unim ne ekọ okay but so to me ye ni sama ya won kasa nim say 20 feet out dey bay if you grow we say na obetua wonim dada enti wo to say woni ma yi a won kasa niema na ebeba fom won say o mo complain say aboso kan niema na ba fom yes aboso kan niema ebi aba fom bebre aba fom na ebi so da so wosoro e san say duty no still bebre nko fom ye okay ebi no duty na ba fom ukuba niema ni bi wo aba fom a bit to say a bit to say decoration for okay omomuton niema bebre aba fom out to say it's okay because dollar no so okay my but majority niema kese duty ni ma fom okay enti me ba enti say yete dollar so a ana say dollar ekọ fom a and reflect wo momo side agise duty bu aba fom agise duty bu aba fom eh did that nyina sa na tie wo say duty no first no say ye hye duty ni ma wa na wotwe bia ya ma say bia betwa 200,000 okay na wotwe ni so na unkotua ya na bia beka ho okay well rate no na omode sisi okay omode sisi niema no and na face value and
ɛna mo de bɛsisi no mama duty a obetua okay enti wo de niema ne ba ya ma mo bre esa utimi de clear wo niema no e di free ho enti se sa time ne so no wantumi ankla na ebia beka ho to say ya ma obi 14 days and 21 days na ya body duty na ma say 2 cities okay na watching so na unkotua ya na ebia beka ho okay na watching so na unkotua na ebia edu 14 days no na se unkoyi wo niema na ke se ukọ demorrage no okay na eden na be ma obi enioma delay wo ho say bia minim se makra niema me de ba na aba bedru ho no na bra ye esese mekoyi niema no menkoyi ya aden na sikasem ya menua sikasem ya se wo so ya untumi koyi ukọ bank se wo pemmo a omuso amoma obu ho kro wo sika ho o pe top up keke bank du be nwan sa oma well nche sikasem na eni amadwuma na de se de yehunu no ka bibi so se oba oni bank fuo be ye din so so na ya container ne basa na no ma quality akosi afi omo de ba ni sem afi port ni se no mo de akosi ba bi papa ehọ no bibia price bia nka no okay enti no bank fuo ne be kwakoyi akosi wo nti omo koyi gosi wo na woni omo akasa na omo hihya ma wo na watumi ayi na watua o mama nsimu kakra bi na be wo ho eno be boa yen esin se watumi ayi na ko demorrage nso kwa mre wo ho ye ma omre na esela untumi a na fe pandeti abeka ho okay na fe na oni ma no e kwa ohye no okay enti anya ize adwuma no ye den anya ize sa ene taxi asenkafo mu amutwi trotro ya mo ye ka wo adwuma na ese mo mama so ba ha because nkomo no aye die no sesie no Ghana fo so wo mabre enya ade a wo mbeje mo excuses ni biem se bia ya tefango bo so na mo se aboso kan fo no wo mo nte spare parts so nti mo so mo nte lorry fare no so no enchiremu no ne ye de ma wa ha se fango no ye te so a eno nchire se automatically ni spare parts bo beba fom because eniama no a wo mo kra no part ho o kwa akoyi a duties na wo mutua no e ma fom enti asenkafo no mo nse eno nso because they see Ghana for person wo hunu sa enso ye no a eda nwumakuo na hodo no mienu no mo na ma me gift ye nsha de edien na go into say obi ekra niema efri baby aba Ghana te se madwuma amu ye edien na kom oh ya ni di kai ayese be ya obenya visa ade atukwa akobe kokun so akofa oniema na ba okay ukoto oniema nyina awie a ubenya bill of lading a wo de beba okay na bill of lading no obu wo ha na mfa nse wakọ China no se wukwa untumi ntoniema ni nyina wo faako okay enu tire ya ye $100 no na kenya ni side a wo sani koma company na ubekọ na oniema ye ready na wo de aba but company no ni bibia wo pe me crowd here back into your company me send me sika kwa asembia ni ho okay but omo muton assorted ono ka say here physical cash no dia kofa e we so do a onya send sika koma agent na niema na open wanya ni nyina wo ho a ono no physical ne ma no okay no ese say onya physical cash no kodu a ono ka sa to ne bo anantim wa hwehwe ni open wa bo anu akosi se obaya ni container no awie no dia aba odi bedu ha ebi wo na wakotua bi ontua wie ye okay nti se ohwehwe sika no tua wie ansa ne bill of lading aba okay nti no obi wo ha ne mo na bedu the more just started bill of lading ma sika sam ontumi ntua ne balance wo ho ye nti no bill no yan san ne ma no okay but the moment away obi bi awie no bill no beba obi ni ba wo dia ma agent no wakoye ho adwuma ma ba obi to me ebia me a dealer all right but all the time be as a me the nyoma beba I just me ankasa me call ana metimi mo de ba oh there be metueska na ye bibia wa bra me ankasa na me nyani nyina me say me nko obeche osika o be bibia de abro okay ba ko mienu no akọ establish relationship with the company okay into na fe wo send we list kwa nyo wo no a che say we prices o yan say wo send usika okay first of all no bibi say China be 30% na wa ye oniema na ma oniema ne ye bibia wie a na wo che 70 ansa na bill of lading aba into say na tie enye ni nyina na wo bekọ
na o ma muton assorted nneɛma ne de e di say wa because when I wonim ne wo pɛ okay na wo customers pɛ o mu ba ne o mu bisa o enu ti no e say wa wo na wo tu mu na wo hwehwɛ o nneɛma nyina na wo boa no na wo ye o container na wo de ba okay ene mo adwuma no emi sɛ den chen said ye yehunu no na dollar nko ana muhia like mo kokra ne ma na muhia other currencies bia mudi didwa mostly a dollar any euro okay mostly a dollar any euro okay any there say uko ekro bi omundi dollar so kra na ukita dollar na udu wa na wasesa mostly a dollar any euro na yan shift conversation no emra ade ba ko a mejidi se Ghana adwadifo no ankasa no so wo mani wo sa issue ne so retail ene wholesalers no ye kane de ye nuanom alatafo ene amahodo adehye a wo ma bepie mu Ghana ha wo so ne mu edi edwa no waboso okan ho konko achi konko no manfo complain pa na so far no sen ena nioma esifa ekọ ewo mo ne foreigners no adwadie no mu yo mniam dase me say Ghana ha ye wo mra wa ha okay ye nyina ye num say ye mra kuni ne say bojua adwuma no koto beton Ghana fo nko ade a okay bojua koto beton retailing Ghana fo nko ade ye de a enti so ho ne ye betena ye dwanim no so be ye bojua ne de ne se oba wa be supply waje ne sika no ko okay na wo ato no kakra but so se ne ehu ni se omo ne ye bojua o market nim okay o to ba ko no so beton no mo no ye ni advantage bebre omo mu advantage wo kwan be so ko ye se omo ne ma ne ye fo enye na mekan yen u peska bank kura unya ubanya kura 36% abai ba na about to say 18 or something interest rate no na baby omo mu fi ba no de enti sa okay baby o interest rate no wo from because the China for wo interest rate wo from kura mo France abagiska yen de wo kura kwa pe no kura ya ma okay wo enti no advantage so de ne money be ba so woni sa anwode no omo tumi ka omo hubom no mo ye containers bebre no ma ship aba the more wo de ba no na wo duty no so e na e ba fom na de ba ko no ba na de bia na wo duty no wo soro yes ye ni sa anwode no so enti no omo was so many advantage esen ye enti yesu ye wi nkiti say ye ma mo kwan e ma omo ni ye nye bojua if say ye ni sa anwode no mo wo ode adani ba no supply ma 2 cedi kura na o central store ni muton 150 pesos okay enti wa wo to ye no be da no wa to kura no wo boka exactly enti me betu niema na wo de ma me 2 cedi no obi ba beto ba ko na wo to ama no 150 pesos na se me no me to ni 2 cedis no me be kwa to na bia 2 cedis 50 pesos na 3 cedis ena ono no so no uba na bibisi na de ba onje okay yende ye fiefo yenum na ti ha asam bibia esi bia uba ye no betrafi aso wo problem na ma ade bi wo ho a wo beba no wo di bi beba wo di wo di dada ne beba ansa na ahwehwe bia ma wo fa ma bi wo be ma na bekọ na enye no a wo be sande aba akosi se wo benya ne a wo pe ba mostly no wo di adekode ne ba omunya exact na the number part number ne ba ana edin wo ho ana year omunya no exactly the amount enti ye ni foreigners asam ne de e ya asam a eso pa abaya ko still omuntumi fa asam no ensi ye maye because so far no issue we enye ne wo ache yi awomo jimu bojo adwuma ya boso ne ade enkomo no ye didi bia na mo ankasa nso no mo ne omo na ti dwane mu munim wo mo enti edien na esi ho kwan se ye betimi ayi sankrofo nyina free system ne mu na se wholesale no wo mo be ya wo ma hye ana supply no wo mo ba wo ma be supply wo mo ne ma no wo mo kọ edien na ye wo ha wo anu nti saa ade we ye ntimi ntu ase mra na eye ECOWAS mra no because ye nyina ye ECOWAS okay ye nyina adwane ECOWAS no enti no emma okwan ma wo nye niema bi ye no ye boye ho modin se mra no ye apisi law no mra no ba bi kire se
Wa qualify kwasa say utumi ton ade wa ha no. And sister who ton wo market ni mu. E say wo outside the market. Now ye wholesale no ho. Wo amra e ma wo kwan wo ye hoho na amra ma wo kwan se ton no. E say unya shop wo market ni mu. So go outside. Now ye wholesale no ho. No bi abeto aba beton. But omo ni ye na atimu. E say ade no dada nyina no omama omo atumi awuram dada. Okay. Nti yebeyi omo afim no Eyedin pa gise GIPC for no omo do omo nansi fam yie. Ebi se omo kwan so mi blame won wo baabi. Ebi se wan ma ne nipa no kwan se wa meet threshold nti no obetumi akoye adwuma no. O se me bia me koye me ho se wo kasoa. One man certificate, one man bibia. Oh, near chi enko koye nipa no kasoa no na wa koye ade na. Won se no any app wa so kan. Enti wo mu tuo ye din papa. Enye ize ya ba sema ya de ya nanse ye hu de pa se aban be som na omo frɛ ye ma ye ti asese omo de ma parliament na omo hwɛ na omo sakra mbra ni se mbra no mo ye ya che se be ya emra no obi abe hu baby na amfa ntokwa ne ebusuan ntokwa because nyina ye Africa for na amfa ebusuan ntokwa bia ama nti ye hwɛ ni mpa se ensakra ye bi beba na yetumi obi ehu baby a onam mo gidi se de wusifa eken se yebetimi atresi obi ama yakohunu sampampa permission na wabeje eye GIPC for na emra mu ama ho kwan no wugidi se senke bi a wo mo set up monitoring teams bi a ebetimi ayesa follow up na nke beboa papa ombenya bebre ye wo hakra no ya boy homodin hwehwe mu nyina nya mu data a ye nim se we wa ha ebinim wo hom ye law abiding. Okay. Omu dimra so nye so ye ne no ye na ebinim wo hom ba bi omu fre no mo bewra mu won no the table asia no ye container ketwa wa ha no ye we wa ha eno ne ye pese ye kun ne ye tu omu fi ye market ni. Na ne enim se emre bi echemu na nka Nigeria for pa e na mo ne wo mo edili wo sa ade ne ho sesia no ada countries adehye no so ebi ti se hefa ne hefa for na abetu afrey so other countries wo mo ho no mo north sa mo mako Chinese for wo. Okay. Baba so kan ade Chinese for nia. Okay. Ye wo Lebanese kakra ye mako wo mu na problem ni ye nuanom Nigeria for mo no bros. Okay. Omo so omo sa omo no they dominate nti owo baby na mo abeka ho aye bebre nti no ehia se amamie no betena se pa goni omo ye wa ha no ye tumi kwa omo krom ho. Okay. Wontumi who dare you wontumi so wo kwatra ho no akwa ebodwo no matena market e wo Nigeria na den wo mo nye no wo ho se ahajo. Okay. Ye nema ye ma ye sika no sum wo dusi wo mo de. Okay. And ye osisa do naira na bebre o kisasi na naira no bebre bag ma. Okay. Nti no omo wa ho to wa ha ye nka se oye no omo ntena ana ye omo metena na emom no omo ni mra so na obi besie mo de fasoro na anye yia mo fanfa for mo because nti ma meka sa ne se ya twen aban se wode ne de beba won be hye mra ne mu kenasa amendment bi ne se wo mo ye ewo emra ne mu ebetimi ama ekon no editia nkrofo na dwadie no aye strong asese asane mo ne nyina emma enti adenti na ebi amo no so mo ne wo mo no enko agreement mi gidi se wo mo adwadifo no so wo mo wo association leaders ana meboa enti adenti na montimi enko ebi a negotiations bi say mo nko na say ni say dia ene ade we na yenso ye betimi aye yenrichi agreement ne hunu say maba ene mo fanfa ha eno no mo de mo times ne ma wo mo na wo so de mo de egu no mo timi strike balance ana enye possible sa possible ye aboso kan no de ya bomodin ase ye control ye ha de ye control ye omo so mo tiase they are abiding by the law. Okay. Who say emrano say emrano tie no. As an association we can only act on the law. We can't enforce the law. Instead we will act on the law and make noise for the government to enforce the law. We can only act.
You need some rano say, you better say, yeah, Pamobi. There be, we can just act on the law. Now, I buy and now say institution now. Omoye in charge, to me, I enforce Emrano. Na ya hose no, ya boy who modern say ya control. Okay. Ya to me, you know, I'm penny for me simple. Na debia say ya control. Say be ya me fa. And the young makwansa. And but see, I'm sure my numbers now. What dominate him one? Oh, I'm to be dominate yes. Okay. And the young possible. Okay. Yan the chroma for. And the name of no amudoso. Okay. Amudoso. I say I buy HCA. Na all them rano to be a system rano to. Na obia tin and want to say me koton de Ghana and say me ABCD. Okay. Na uncle boom rano so because ebinu wo ha almost some dey before be attack wo. Okay. So into the kamu yen crowd down say ye nimpanifo kasa ye the letters akoba baby say be ya ombe mamra no aye adwuma. Mame ye beda wasi papa nkomo no de bebre na wo ho but ebre no nti ese ye toa news no so na ye de bibia si enti maye na wase ne wo bre na before a obekọ no last words a obekan dia fa nkomo ahodo a ye didi no ehu yo we de me de nase ebe mamu emi de bia ma boso kan executive nyina ene me chairman Henry Ochi Junior yenyina yaka ye ho abom a ye kun okono se be ya aboso kan be fa ne ntuma pefra ye be sre se obia foreigner bi ha no no mo mfa mra ne hye ne nsem o me aso fa na asem mra ne empe kwan ye be fa so a ye ne wo mu ebe dele obia mfa mra nhye ne nsem na mom no association wo mo bia o how bia wanya foreigners nko asem se wo ton ade wo ho wo problem bia no association no ntena ye wo ho se mo beba wo de wasem beba kwan bia ye be fa so a ye be ka ma asomdwa aba no ye be ka ye beda was yo yenso ye beda wasi papa ene wo bre ne wadaje abusuafo opanyini kase ya yene no ekodi enkomo sesia no eye owura yiri gifty na fianu oko aboso kan a spare parts dealers no womo enkabo muko ewo ho wono ani panyi chochofo ya woda womo ano enti no asankafo no yegidi se mwatie conversation no yegidi se mwatie nkomo no a akoso no se ye mpese ye beba bete se ya tefa ngobo so enti wonti asentuade bo so na mo se da bi da monte so esan se aboso kan spare parts dealers fo wo monte spare parts so wo mo se niama no eniama bebre ne komu ansa no obi kura bekra niama efra ma no ne aba no ho nsem se ibuburuja enti yesremo ya na mo so mate yase na bibia atumi akonkan ewe hot bite kasebo ena yeda so a yekenkan edema Sompa 106.5 FM efra no pa bepem sa abrei Kaneshie market ye programs ahodo nyina ye de abremo ye ne mo ache mo akire mo adwene na last batch ye ne yeti hei ai last minute fo no ye ne yeti ha no si akasebo ne nto aso ne ye de ebera wo enti ebre se fatam ne ye wia na finally mo amo wa bonten no so mo da so wodwam ha no na yaje mo adwenkyere na ye ne mu adinkra na bibia timi akonkan Leicester Company Limited for one month a day ya toothpaste and the brush up jama so enti kopa bi neto mo amutu aton no ye de mamotu fobo enti 10 na bibia timi akonkan na 21st clinica wo ya sciatica expert no wo say yan kan kire tiefo nyina sa nyame ya dom a wo chena wo de annual free widows treatment program we neto so makomako enkron enti wo a sabi wukunu awu ajawo anam say we ye janka ana we ye wisia wadi 18 years ekwa 21st clinic for be ye free consultation wo mu wi labs ahodo wo be ye ni free amamu no free wo mu wi no ma sa twam free lunch wo mpe we na opede enti branches ahodo a ewo Ghana half na ba bia wo mu ye bi wo ho enkran ha de Tantra Hill roundabout eho
ɛna 21st clinic wɔ number wo bɛfrɛ wɔ mo no ɛyɛ 0540311311 05403113 na honam nyinaa yɛ wo ya asɛ deɛ yɛde nnua bi abobɔ ɛwɔ wo da yɛ mu a yɛkamfo time herbal mixture ɛde ama wo afei wɔ ba ne bɛrima a mowɔ haw ɛwɔ junso mu time HH mixture ɛne ne capsules ɛno na yɛ adura ɛsɛ sɛ wokɔpɛ ɛkyira kwan baabi a yɛtontɔn nnuro bi a yɛadeɛ sɛ wobɛnya bi atɔ time herbal mixture time HH mixture ɛne ne capsules kɔpɛ bi tɔ na mmoa ma wapɔmuden ho nsɛm ɛntumi nkɔnkan 0244 417669 0244 417669 oba na wɔyɛ ɔba baa yɛ a wadi mfisia nkron ɛkɔpem edu 9 years to 14 years no wode pɛ ayaresa bia bi ɛbɛn wo okɔ a wo sɛ wo ba bɛwɔ akɔda no HPV mpane ne bi ɛyɛ mpane a wɔn wɔ nkɔda sɛ deɛ bɛyɛ betimi abɔ wɔn ho ban ɛde afiri kokora mu a ɛtɔ ɛma wodeɛ no ano kwan ne yɛfrɛ no cervical cancer no enti yɛsrɛ mo mofa mo ma no nkɔ na wɔn nkɔ wɔ bi promasidofoɔ wɔn na de onga ba adwama so o twiscofoɔ wɔn na wɔn yɛ enti no mepatɔ wobɔwura adwa mu a onga deɛ ɛnyɛ na kɔpɛ bi tɔ tap send yɛsi baby a wo bi a ne ehia ne sɛ wa tap yo no stress no stories ne ehia ne sɛ baby a pesa wo transfer sika no sama no ne na wo entam tap send papa no na wo send me dima for herbal center Dr. Time da so se yanka nche say yade bi a etete wo fa beda na kache say ye stroke say ye sichire yade say ye kidney ho how hypertension doctor e wo poku ase mayera ho en wo kuma se nso abu akwa agogo wo ne aban school no na edin hye ni mo frɛ Dr. Time da so e wo 024477 4282 024477 4282 just hot kenke ye chiche bikama eya yenya hoden dokoro na ye motun sei enti mo a mo ton dokoro won kran ha ye mo mpese mo bebre na ehia ne se watwi umako no wache wonam na wo wi a waye onkuruma papa bi ade asi ho ye se bra na betu dokoro no wo yakate at 3 Ghana cedis nekoton ubetimi aton no 5 cedis ubetimi aton no 7 cedis anasa 6 cedis ene de ejina wankasa so dome ena jos for womo number no eye 0256 068832 0256 068832 na woni womo edi nkomo womo adawroma ye dane ye ho na ye de kasebo ne nto aso edi ama ho a hot bite. No, Siabramo Casebo, a chassin, no mumpaimo, and no, any other than to us or at wow. Baby, be at our name on Facebook, no so. Why don't you want canto so ye here or Medo shall say every strategic mobilization Ghana Limited, ye charity after Womo SML. Womo Nasha Sia, Womo so Casay, Sir Nano, Yura, special prosecutor, Uraki Seja Bain, Unya Daji Jinai. Na nkoma was said that ye gu hono. Sabi a 2 almost a com. Now one cassette to one, ye you a yibone. And inti SML for neka say. And I want to say, Sunny, you're a special prosecutor. Was it Jina ya wouldn't come on. So one fact ya, one per fact, one per figures, and fantastic. And sana some no crowd boswa waboso. The entire workers and say, one almost say SML no. One money Ghana Revenue Authority, GRA. Aye juma pa bomu na grafo di wo machi ehye wo ma hwe ni wana wo mo de hwe patatakram no ene di wo machi enti wo mo juma di a wo mo di ye nyina awi abomu wo mo antwa botom nam ebio yewra special prosecutor asan bo asem bi so se SML fo kwan ya wo mo fa so ye wo mo nyuma nti ama sika 125 million ehye wo mo to man ne be kwa akoje no wo di aba no wo se for the ho ehene ha Womo say SML. Abana kura de womo ka. Ye wo se wotua de ma womo. Interior special prosecutor wanya hwehwemu ene wo begina apaso a wo kasa kire Ghana for say ebebo ye nsema no a ene ye wonko no won samra biu. Ewie ne wo che se womo adwuma wo mbe ye no. Amfa so amakura no wo betimi de nsase ne bo. Say 20 billion Ghana cedis de enam womo so ena Ghana timi esesa ne nyina ede bo ne ho bra. Enu achi SML no kura wo bo wo mudin no se ye kakane a na ye frɛ wo mo
Strategic Mobilization Enhancement Limited. A smell. Na smell no anasa smell no say womo yiyi na free ho. Womo asesa Eco Strategic Mobilization Limited. No so emra eta womo chi. Ebio womo de se eba Ghana sika no boaboa won beboa pa. Na mum ba bia ye de womo fofa no enya ho ne womo kwan. Ewie special prosecutor Sambo so e kire se womo kura West Blue Consulting. Ase womo ne womo kon nakra na eda ketekro so no ase anya no kro Ghana Link icon for na ba be share sa West Blue Sky for no kra ase enti se wakasa asem we e de to wo mo so a se bi de ete ya wanti ne yi no wo be ka ne se de ye ne de nanso wo mo se SML de wo mo ho son sabrobe afei ye toa ensem no eso na sa wo mo ho son sabrobe sa wo mo ho nya son Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama wakasa wama ne twetwefo Kalistos Mahama Dr. Kaneshie ne ho watro krata tetenten e de akwa osoafo a ohwe sikasem so e wo man Ghana mu Dr. Kasiel atofosen atobafosen no no ene watro krata de akoma ne se animanimu ye contrage ya da Ghana aban ene SML wo montam no ni nyina tintontan se woni red penna won fa paso na won twetwa ne nyina mu nketenkete mfangu dustbin mu won hye ne dustbin ne nyina san se won abo man ne kapa na enkrata ene dadua ya efira bankasie mu baaye no na se ne medical ka no Area Kalistos Mahama ne nsa ene hyase no wo kire se senior special prosecutor why na adwuma nyina wie ne nora wo fra won sentwefo nhia mu ade nsem nyina to o man Ghana nyina animu no e kire se SML fo no wo mu nwumadi a omdi ye nyina no he wo bi tro krata e de ba montre so na wo kire se wo no de ne ho son wa wo no mampani de wanyi ni se ne ho son ana bio ensem a ekọ twikọ abata kọ breman ni nyina bi egu SML deal no so enu nti one person o man ne beji dimbo nti no wo ka de ache onimyafo kase ala to force se contract bi a aban ene SML fo wo no ye ntwam ye toa so ewo ensemfoforo emu na domkuma ye wo meyi emra sebedwam en wo mo ede atu dwase esese enhwehwemu ahodo bi ekoso sede ye be ya Ghana Gold Board fo ye be hunu bia ya wo mu nya wo mu sika bia ya wo mu to gold no efri ene niam ahodo a wo mu ede ehyemu na amanyokuo no eye domkuma no afem no dwamtireni ya woda subsidiary legislation committee no ano eye Yewura Patrick Buama wono ena ene nsɛmtwɔfo atwetwe nkombo na ne ntia na ama wɔka saa ensɛm ne sɛ wɔse enra wɔmo wɔ hɔ ena nkrata bi firi aso ye hye sikasɛm so ɛbaaye na nkrata no emu no na finance ministry no ekyire mu sɛ ye kasa yi aban enya ntwa sikapuduo bi ana abanye ntwafoto bi nto ho sei wei ne sika ye de ema Ghana Gold Board for se wo mo fa nye wo madwuma ana wei ne sika ye de ma wo se wo mo fa mo dwumadie no a wo mu di no echi bra enti se sa na wo mo ka se allocation e Gold Board for bia ya wo mo to gold na hin wo mo to no free san se ye se ye mpe galamsey ana ye nim se nipa dodo no aso etu fom agudi a emfa mra kwan so enti se ye ntwa sika mo de ya sa ne ma ne dia ene e gold na mo to no why mo ho e na mo to free yentie. Got a letter from the Ministry of Finance dated the 29th of October. 29th of October is just 2 days ago. And the letter was signed by the Chief Director of the Ministry. And the Ministry said in simple terms, I'll give you copies, I'll forward it to you, that the Ministry has not received, has not transferred or made any allocation to the Gold Board. So now question now is, how is the Gold Board being funded? That is very important. Is it from the central bank? Is the Bank of Ghana printing money to fund the Gold Board? Why must the Bank of Ghana be doing that? Those are questions that I'll leave to you as journalists to unravel. Tesiei eye Owura Patrick Buama okai kwe central mrasebedwani eno no wono kro ya ena wo kodon kuma no afemu a moye dwamtireni ya woda subsidiary legislation committee no ano afe ma yenwura mu na yenko donkuma no wono maboboa no na de wono wo shatakra wojam edema donkuma no wono akure ya na akobrim central wo yemra sebedwani na pani yakasa ne nkasa mu no wo che se no kwasem ne wono
babia enema keka kono gadanse ku a ye nia brese ye pese ye ko na asempanimfo abom mfita duku wo ho no won de ye beka ne prenye premfa se ye wo bi yi na di a ene na enyo bia na wo se yi na di wono no de ye se yi na di ye de oye brin central wo mo abankra chepani ye nyi na di na owura Jerry Ahmed wono na e ka sa asem Shaibu Kanedin ho wono akoro ya no wachire mu se ye ka fom agudi etu a emfa mra kwan so a sabi ansa na obi behu kuro bi no na obi na aka kire no e na kuro bi anso owura de abandi na si wo se won gina na nan mu no ekoba se ne mpota mu galamse ekoso no wontimi mu amane bia entimi nya bibia se ye ntu ase a ene no wono nso ka ho esansa pani a wotena fie ma mofra we na nka no ye bu na nkanwefo a wone na number 1 owura Jerry Ahmed de ntia no wo kasa asemi no ogina nsantwerofo anim ana no wo kasa ejina donkuma no wo mo afa. The minority caucus in parliament is scandalized by the admission of the municipal chief executive of the Birim Central Municipality, Solomon Kusibraku, that illegal miners were fined various sums of money for illegally mining in the Achimodan environs and released to continue their illegal activities. This was after some of these illegal miners, who described themselves as NDC branch executives, had cause to complain because the same MC who took monies from them directed the National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat, NAMOS, to their site to burn their equipment. The minority is questioning why His Excellency President Mohammed's representative in the Birim Central will defend the imposition of a fine for an illegal activity, which is galamsey. Penia wakasa ye owura Jerry Ahmed, were second deputy minority chief whip. Wono ene ne ekoti no. Afei yetoa ensam no so na yeguso gina mu ewo amanamdwuma ane eho enkomo no a emuasoafo a wo hwe Ghana nsase ane efum agudi ensam so eye elembelemra se badwani onamnyamfo Emmanuel ama Kofeboa wono na ekasa wo kire se Ghana ha asase nyina wo wura emfa ho se edwapade e waase no eye aban dia no asase na nkasa de nananom dia eno nti wo to 1 1 2 1 3 adi ama ahemfo ani wono mo ehwe Ghana nsase nyina so se si eba wo mpotamo na se galamse no kopa wo mpotamo a wo sa wo hene kokoro no asem kase pa na beto ama Kofeboa ne nsem pa ene ye ken na wo kire se sane enyama ekọ e wo man Ghana mu no se yanhwe na yamfa ye na yansi fam ne yantwa ba mfa hwe no a nananom ahemfo no wo be se o aban ko na anya na ye gya ni nyina de aba aban so nanso ni nyina no kusi bedo osa menso mesa sa yanhwe ne yantwa ahemfo no nso mfa ma besem bia ye nyina be konkran betena si no na ye nyina ye te ba bi faako Emmanuel ama Kofeboa ne nsem ne ye. This government is not against mining. It's a government that's supportive of every small-scale miner, every large-scale miner. Ghanaians who want to engage in this trade responsibly, water bodies and our communities are doing so. But in some communities, in some few instances, we actually see some of those chiefs that are deep neck in the art. I think we respect our revered traditional authorities. We respect our tradition. We respect our chiefs. But we are getting to a place where if we are caught engaged in illegal mining, we'll handcuff you with your clothes. Usia ania yeti ye aye elembele mlase bedwani onimnyafo Emmanuel ama Kofeboa ya wono kro ye wono ne osoafo hwe Ghana ensase nyina ene fuma gudie ensam so ye toa kasebo no so ewo ensem foforo emu na ebeto dwa se akuafo binum a wo mo wo maimu a wo mo do ni titru emo ene enuane ahodo aka te se banche ne sa niema no se wo mo do na wo mo twa niema ne wi ana ne to no nso no akwakoye ade bi a akoye boachi bidin wo mo timi hode mo ne gudam a no wo mo nya wo bi kura no aba besia koto esa no a na ede aho kire na eba wo mo eso ne senti National Food Buffer Stock Company wo mo de atu dwa se abrewa yipoma kwemo ama cabinet for agisika esom 100 million Ghana cedis 100 million Ghana cedis ne sika cabinet for wo ma de atu mu se ye betimi de akle akuafo ya akademo na etimi aboa ma ne ma etimi akonkan enti wo mo a wo mo do eburo wo mo ka ho wo mo a wo mo do mo a wo mo na akademo wo mo ka ho
afei wɔn a wɔn dɔ gari anaasɛ bantia yɛde yɛ gari ne nyinaa ka ho bi ɛna saa sika yi ɛde ba bɛboa na etimi ama ekuafoɔ no so wɔn asetena mu nsɛm etimi akɔnkan na ɛnɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyia mu bi ɛkɔ so ɛwɔ nkran hanom sei na nhyiamudie no ase ɛna owura Osmond Amoa wɔda buffer stock adwumakuo no ano wɔne nsɛmtwerɛfoɔ twetwe nkɔmɔ ɛna wɔde to dwa sɛ wei yɛ deɛ di kan a cabinet foɔ ade ato mu na wɔn hyɛ anim sɛ ɛbere a ɛda yɛ anim no wɔn ɛbɛhyɛ di nkɔmɔ na sika foforɔ wɔ hɔ nom so wɔn asan ama saa approval no na timi aboa ama dwumadi a wɔn di no akɔnkan. Are complaining there are no market space for them, there's no price, and because there's limited storage, some of them cannot store. So the potential to have harvest losses. Amua nene na yabo ede amamo na bibia etimi akɔnkan. Are complaining there are no market space for them, there's no price, and because there's limited storage, some of them cannot store. So the potential to have high post-harvest losses was huge. So this plea was channeled through the Minister for Agriculture, and through his instrumentality, he engaged Cabinet, and Cabinet approved an initial funding of 100 million Ghana cedis for NAFCO to go to the market and start the mop-up process. This money that was given is supposed to be on incremental basis. I'm happy to announce that following the release of the 100 million, we met as management and decided that we need to apply it where it matters most. It's just not rice, just not a rice conversation. There's a maize conversation, there's a gari conversation, there's a cassava conversation. Yeah, you could see a no, Penini ya wada National Food Buffer Stock Company, Edmekono Ano, Ora Osmond Amoa. And buffer stock nnuane na wɔn boa no gu hɔ sɛ de bɛyɛ na nnuane ho kɔm yɛnhunu bie na mamemfa nkɔ nkwanta na tifi fam wɔn ma no nnuane ɛma asuafoɔ edidi wɔ school ma ɛfrɛ sɛ school feeding caterers no wɔn nso na ɛka kyerɛ aban sɛ wɔn ama na wɔkye kɔkɔɔ sɛ wɔantoto ne nneɛma ma deɛ ɛsɛ wɔn nya ɛne adwuma wɔn ayɛ ɛso sika wɔn nsa nka ɛne ɛsɛ tie bia wɔkye na wɔn nso ayam na die ntia wɔbɛte ama wɔn ayam no wɔbaba tama ɛnyonam ɛnya adagye ɛkyerɛkyerɛ die ntira na de yɛntie bi mra. When I say we understaffed in the sense that we have a lot of porous borders around this place. That's from Penny all the way to the Joje area. I think we should have more than 13 unapproved routes. So we need officers who will be able to be manning there so that they'll be going on patrols. But this is the situation, we don't have enough officers. I think I have only about 39 officers under me. And we have different seats and we have to make sure that we have people there. We run 24 hours, so they have to come for the night shifts and other things. So we cannot just let them leave their post and go to the patrol. So we need more officers too. Eno one more and one nnuane edema adehye no edie e school my friend say school feeding caterers no na wo ma pala no afei ni nyina no bi o wa aduane ma obahwe no na ya akwan no sabi ebi ye fun pa enye na eno na ukopie mu wapo mantam a achemansa mansine mu aban krachepani ya ho eya Linda Henkra wono na ekase wa kire se ne mpotam wo pa no akwan na bi nya amu amanfo no so de ano wona ekasa ti sese ne ene na amanfo bi kan se obepie mu Kaneshie ne mpotam a wo mu akwan no ebi nya kura na station ha nso atete apropansam se kontebe no na mpanifo mra no eno na ma Linda Henkra e kire se ne mpotam wo hu wate wo musufrɛ na enche bia kwan a wo mo ka ho asɛm no wo bɛyɛ ho adwuma was no more come and yes, I did a lot of atmosphere communities. We bring one man, I say, even one baby you cry if you or down ever once. So far, so now here, and so contract me free so that now buy my engaging a caca, or can seminar, Ama and or the last time I could 9 penny for me and Cassandra million to 1 moment, 7 penny for to 1 movie prayer, or more share, no measure man and papa to the hood.
ababeto so sama other communities asabe bi enso ka ho a emu ahemfo ene krumpanyfo leaders na e de ababeto ni na nso no ye ne de ko ya mama yeshimu maka chom so omo hawo e mampani hawo omo hawo e ye hawo ti wa na nko ade ye ni omo hawo so da na assurance na de amoma ene me say simu bi ni say ene mampanyfo bi ya kasa ne ebinom aboa ebinom nso akasa say omo na nso aben omo mabwai because drip machines no eno say wo kasa na wo kire say drip machines no na wonu mu wo problem pa sanse sika wo mo de be fund sa drip machine no na ebi ni ho na wo kan e de ko animu no ma melenda henkra ma ne nsam no anso ho a wo san ka to so say wo ba ye wo be hunu say achema nsam ansin no wonu mo hawo e bura ka atia ho nwi na nso nkakra wo be ye ni obetumi until baby sadi party we so here boy home dey na ye buy any be dey see any ye di hujuma e bi say e buy na ye bola na any situation no say ye tie no na any na say ye tu no pa ama ya klekle boles ni ya klekle pipi no penny one common fund the guidelines and also for the other science so say no so you share na meeting me no ka say die krata atofom emma na aduma next week we kwa kate sort na say the so kwa form contractors riverside project in the kwa ye 6 units classroom block aye no water bill na the kg block and also we be friend of from 5 units community no if you have number the next town you are paying our friend here there 7 to 8 years ontimi kwa nante no abako ani a yekotie ye eye achemansa mansin no pani anasa bankra che ya oda no e wapoe mantamu orimian folenda henkra wono ne ne yetie ye Yeah, Kai was Sompa 106.5 FM Accra. Hot Bites Kaneshie bo ena that's why ye king kind live. Every Kaneshie edwemu hanom a ye de eboa mum. Na ye toa so e won nsem foforo mu so afo abedi akira. Wo hye bambo ensem so eye owura broja jemfi. Wo de kokobo ekọ e de ama mema ma no. Asra dom adwumakuo no Ghana Armed Forces se we ye wo sra ni na wo fa mra hye wo nsem na akoye de wo pa. Emra no so de berewo because we soja ni a wonye obia kromo ha mra no ebro obia so ne ntia wode sa akokoboi etudwa ene se nra na video bi free nane nansa kura nwumre ena video bi sha se trende e wa abefo nkrato bia hodo no eso a na wohunu se pharmacy attendant bi bia ya ye to nro soja ni bia na won hye soja atade ye hu ya ne se pharmacy attendant no papa na wura pharmacy honom ene ye customer bi kura wono aba beto na duro no papa na ni so bobo na sumu ene ade na video no e call viral no nipa bebre na kasa edit ya se na kromo ha de ye kire se sabe wo bia kekeni afa no e wo soja adwumakuo no kanenka adwuma yi e ya adwuma bia na ni die bata ho pa enso enne ye ka force work asrafo police for kura de kire se wo mo me ho kura enti se soja ni a wo wuni mo mrate mrase wutimi ye bibia eti se yi a ene ye sabe na timamuni no a wo no wonam ho keke no a wonnim no wono den wo beye eno no owura broja jemfi edi tu dwa se wo ye wo sra ni na wo ye bibia ensem fata e ya de se emra no eni ubedi tu dwa ene wabra na wo mo edi dwumadie surunku bi ehehye so e wo do wenya ene ne mpotemu e ye Lance Combat and Firepower Demonstration dwumadie wo mo de church se e bia nipa bonifo bi ba beto ahye wo man no eso a asojafo wo ma ho boaboa ya wo mo aye edi Asia sa de no dwumadie no ase ena owura broja jemfi edi sa ensem no etu dwa na ne krakra mu no wode atu dwa se nyame yadom afe ya ye ba besimi 2026 no Ghana Armed Forces no won besa kira ne mamu wo mo be yire ne mamu dan kran sabe enye wo bia keke ne be fa no ama no aba soja adwuma ne mu ena uti ye ne e fa wo se bra bedi soja nso a enso se ye ya ampenifo de egu akwan mu se wo sra ni no wo mo be hye mu kina no wo ma hwese asrafo no nyina wo betimi edi so na asomdwie aba wo man no emu. And ye call the Pan-African Parliament. Ye fra omo PAP committee and omo ebedwa die mu a wa bi mu no wono mo kasa e de akira dasa. And am so ama Namibia MP wo kra e kasai. And wo chasa sa free continental trader Ghana ha yenso ye ka ho ye pa se ye bebo ye ho mpem na yetimi akuta mu ye. De ntia wo kasa ne sei wo ba bibima mu a enema nyina da kwan mu a wo firi man bi so akwa bi so se wo kodi dwanom ne ho ade no African Union ne protocol wa bie de ato ho no
ene amaemu ahenhan na chairman edema committee de wo Ghana Honorable Alexander Roosevelt Hotoje wono nso kasa bi na onya adaje ebubu ne srane abasa ekire ye free wo pepombo somi mu 2021 bra wono mo hostu African Free Continental Trade empanimfo ewo manyimu eno achi 2022 ba enhyehyɛ ahodo a wo mo de agu apono so sesi akura no obetimi aka de akire se free October 2022 Ghana enyuma nkuma ne adantamu de a ewo wo ha sei be sa dosia miensa na atimi afiri wo manyimu ede wo mo adwuma wo mo ayo akọ Kenya ene na afa afa be sa do number akonso no eba abibire maman ya wo mo edika so bompa ne nyina Ghana Export Promotion Authority gepafo wo mo facilitation nti saa enhyehyɛ pa no etimi koso na wei na ye bra wono mo ekasa ewo akanu no pe joint border ho enne nam so a pani a wono ukọ Namibia ho a wo emrasa badwani Pan African Parliament no wodi dwuma ho pa Sabe penani owo nyina no wode atoatoa so wo wie pe wo nani besa cheje ma marum no kwa kodi dwuma nyina e wo ho kama na mpani kire se wonya bedu se ekimu a abankasiem state bank kwato ho no wo bo data e de agene tata wo gyina so de amana kwa ba na afro ne ga na mampani e de wo ngita ho de e de ahye so wo wie pe na afa ni adwuma de atoa so nyina no wo de ne aka nyina e de atoa sa nkratoa yi e ne sa amane boyi wo de nyamfo Felix kwato fo so kasa de maga na mampani ne nsa e na hyase
Toa Kasiabo no so ewo ensemfoforo emo. Swafo ya wo hye ema ne mema afei enkoda ho bambo ensem so. Eye Dr. Agnes na Momolate. Na wode atu just say dwumadie bi bekoso. Ya dwumadie ne ye National Action Plan. Na wo mo hye nim se enema hodo bebre ye wo hawo a ewo maimu ena se dwumadie no. Wo mo beso ano ewa ase. Die di kan eye cyber security. Se internet so kro no bo enema hodo bi a omanfo binom edi adane dwirimudi a wo mu bu omanfo fa so ewo abefo ntintafidie ahodo no so afei enipa bonefo ya wo horoma no wo mabeto edi ase wo mai bi so no wo ma atake wo mo edi wo hawo ne menteme ho ase ababambo hu nseme no so wo mbehye na wo mo aka ho asem afei ewiemu nsachira ye climate change eno so wo mbedi hu nkomo na afei enuane ho nsem so se ebetimi abusuo na ganafo enya no dodo no adie no wo mo hye nim se saa niam ni nyina wombedi ho nkomo ewo National Action Plan dwumadia eba so enche na wabra wane nsemchofo twetwe nkomo no wo kire mu se na so ye ne de wo ma wiata so pa se ya abafu ni midi akọ nenim ya eniema so adane ne ho no wo so bedane wo ho sa asoye na eniema bia esese abafu kwan so wo medi gu akwemu ema enkoda emema wo mo bamba ho nsem etimi gina brane no wo mbehye no wo ma ye ne sa. It is important to acknowledge that there are emerging challenges that must inform the development of Ghana's current National Action Plan, Ghana 3, to strengthen our interventions as a country. These emerging issues may include cybersecurity and digital threats, the rise of cybercrime, online harassment and misinformation present new risks, particularly for women or women leaders and activists. Ghana 3 must promote women's digital literacy and participation in cybersecurity governance. For any ye kotie sesi ano eye osofo ya wo hye emema enafe enkoda ho bambo ensem so Dr. Agnes na Momolate enche bia yewura kisi aja ben special prosecutor ebe ka se owura ni kwe kote wo frɛ no wo mra na boboa no DVL boss no wo meyi nsem bia no sanse bribery corruption bi digitalization DVL wo mudwumadi a wo moye no o se proye bi aba ho pani ni se anya no korɛ obi amfrɛ no enne yensa ntrofu ehu se no wo ba wo free OSP aboboa no ena na epie enti opon cheche kumu ye se wo mo ne owura ni kwe Julius koche bedi nkomo wo se da bi sompa de me ne mo besa da pa kasa e wo hot bite so ama mansan nyina ate na se CA de me ne nsantro ni bi ankasa ampara wankasa nanso sa 4 million bribe allegation a ye de ball no wakwa na OSP akodi nkomo ya se wasanity anasa sanity no e ho nkomo baba e wo mu se ni nyina echi no wansa da anya antum se bibi sa akoso na emom wo se mpanimfo bi e waba mu ba ne ho se DVL digitalization na wo yo no nko wonyai nanso wantwe ana on de to aso ye na adwuma enti sa nkomo yi woni ye special prosecutor kwa akodi awie de aka ekire no wo de beba no real special prosecutor na asa abo amane se enye owura Julius Nikwe Kote wono nko na sabi prane kata asehye no wo bodin se bi afa na ho na pani bi so wo ye futufo ma by Council of State wono edi ni tumi e che se obetimi abo akura mo wanya gold lances enom ne ye ho ade na eno no nso no wo de ne hwene hwunahwunam se tie bia obeyi ade aba betopa so afei ye de ne kiremu ewo ensamfufuru mra se bedwani ya ogina mu ma ade hye Odoma Central eye onimnyamfo John Kwame Adujak wono de ka se wo kire se assembly members ewo Odoma Central no wo ka asem bi akire won se wo mo kwa akoto aba no a media me yan DC ni mo ntoma me yan PP ni mo ntoma me ya na assembly members ni wo mo ta ya sa pa eno ne wo ka kire won se mpuntuo ni politics mpuntuo enima amanyosem eno nti wonu ma wonu mpotem ho no se wo benya mpuntuo pa no matimi di aboa ama Odoma Central eho nyina timi aye kama no matimi di omo nsa asi omo bo a chesa no kure wo bedi assembly member eniema watimi aye enia na wo munyi MPP ni NDC
UP anyone more can in an woman you are free. No more to make a mobile prior. Now ya the abombelati, a bomb on Tamwa. I don't bet me abwa. Emma Puntu Amopeno, Woman Saka. Yakotie aye mrashebedwani ya ogina ma de share Odoma Central onimiafo John Edujak na ne kasa ne wie yepe na aban kra chepani a owo sampatam ho no onimiafo Dominic Adoma me yawo wono so de kakra ka no wache sese ensemu a opani kan nyinaa no won betimi aye no ma yeri ya na yesikasem enu nti wono assembly no oda no no wo mo boa pa aye no betimi ama sika won betimi agegye no wo mo agegye no betimi de aboa ma mansi no atimi atumpom Dominic Adoma ameya wono eye aban kra chipani ye ogina ma de share Odoma Central ma yemra amanyosemu kakra na yeko esunafo South Mensinu emu na Deputy Constituency Secretary na chese wosono kokroko NPP amanyokuo no mu ene yakopie na amanyokuo no womo constituency chochofo abedi echire ono kuro ya kane no na oye campaign secretary Emma Owura Kennedy Ejapon na nidin ene Erica Jemai se wono an wo kan ye wo sanboa emre bi na wo ye campaign e de Kennedy Ejapon wose sa bre no wonya hu kanea ne se ye frɛ obi Dr. Bawumia na sesi ade afe na nani anwanyi afe na nani abie a wo hunu se ensama hodo a na enkrofo bi keka ede afa Dr. Bawumia ho no se na ni na eye nkontompo wo mo keka sansem no se de be ya wo mo de begu nani mu ase wose sesi ade wo be hunu no kura se NPP amanyokuo no ye ka wo bia wo wani so ade hunu na wo betimi aboa amanyokuo na ma wo masan aba aban mu dia na eye Dr. Bawumia enti ono so de na proba akopie mu e wa atoye etifi mantemu nti aprobode mu no e na rekeje kofuru simpie ni e ma na microphone wonko kasa wose ene sesi ade wo free Kennedy Ejapon camp ho no mo e de aba Dr. Bawumia camp yentie asma make nyina ne se empempe a me no kasa yi me na me ye constituency campaign secretary Emma Owura Kennedy Ejapon ene mejai
Because the Bible says, you may see the truth, and the truth shall set you free. Matesa will say, some of Mukafa about me, I want to mean now, and trust some guan. I don't see and then begin me confess actually the whole constituency. Machidi for Mabamo now so in various police stations. Upon say, he made it free at Jumamui. We now make matters to say, may the first constituency officer, your 12 me visit him, was a barrack, your marriage and music here. Maybe I can pay for him. As soon as I catch a winner and neck, as a summer. Any ye koti SCA Deputy Constituency Secretary Emma NPP Amanyoko no ewo Esunafo South Abato Empetwa so Eric Ajiman. Any ye free Esunafo South wa ma yemma ne mfa ho yensi ahafo na fe ye mesi kyerema su ne yenko wamfie eho doma ne East Afam wamfie ne ahenkuro no abusua bi ho ye free ho mo kotodwa abusua na kotodwa abusua na wono mayi ode hye de ama mansen abusua na masese won na abaye wo mo ache amehene na nakwaku akwa ababiu ennedin na so awie yi awo kasa na wo tufu achese na nanom ahemfo a sabre wono wo mo ebeye adwuma bom no wo besrada se wono mo moa ema mansen titru no wamfie emfa ne tampamfira and Yayimu, some of them are coming home, and some Emma Mansi, Emma, and Fanakuya, and I need my pa in Suano. I say, someone some possibility. Mother, let me catch them myself. A Jumano said you are catching them, and you are a Jumatutra. Yeah, I hear you, and Yankopa, and you see, you know, I say, I may do see you and so on. Not just what I mean, so or some or Spuma, so set up or some, and teach some so, and like I am my rabbi so, and Miss Ejuma and your muscle, the Bible did the Bible, your meaning, and into Miss Remo, Mufa, so your Bible son, Edward Manson, and I do a mamma, and I do a little answer, Nindia, said your other man, Solomon, William Famua, Emma Manson, and you are the nice. Ene a woti ye nana kwakwa say won na ya cha mehene edema adehia won mo wamfie na wowie no wa mananso won wo chese adehia ne doso nanso ansana empanin behu se wo na asefata no eye som adwuma ne se hunti bre a wabai enye kokoti dwe ne ahantan su ene wode ba be adwuma na mom wo ba be som ama ayensen na ho ama afoforo ahwe kotodwe adehi busua no ene pe wo mu na wo mo nso asua and then we did my young church, and then after the Tuesday, the march of the to us, the some person, you met so I am one. You didn't be no more the other kind of said, you can try that war, and then you're some of us, you're best strong, you'll be alone, then Brazil, animal cream, Rafa, and Maso, every year, you use the man, what's now the Panaso, number also the Pana. It's a service. It is our almost responsibility. We don't take it lightly at all. Don't find a kid to our love and class. The best soon, Neasum, Amma, Naya Krabesh, Sebeya, Bia, the Bayer, Atenka, Nasa, Abusiaswa, Mopes, Moshe, Musiano, I send a there you are, and we are Brunei Casa, Bibinisi, or you are Nana Kwakwa. Yes, I say, one on I call one fear, Wayacha Mehene. No free could to J. Adishibusianum, one Casai. Na Koninano, now when the Mumakakra, as I said, or born modern pa. Now Copiamo, our Quasia Dum Basic School. Yeah, well, Commander Edina Egrafo Brim, KEEA, in 50 months, Massam came. School no honor. Mammy Bakwa, no, headmistress. Oh, I am Mammy Hannah. Nana Wakwaba, one of the Casa, what I say. Say, Nizukuno, Niama El Quachopa, Titrupane, near your friend of computing, no, and yan. Esan say, computer lab, woman nibi, and no aquada, who come out with himself. I had a pa. Now, one is from Pacas here, Yana Musini Ericana, Abon Comacha and Musicreno.
School I say 1990 na ya be 2025 na ya wo there nyama na school ni here in nyama today computer in a computer lab o Sunday mafama no osia computing without computers na ye hu ni there auto sin wo wana disiemu nti ye nya computers in a laptops a obetim wo aboa wana disiemu nyama bi ma school no onya ye sanitary facility during our school hanom no serve for mafama pay a church fu nya baby in ye wo hu ye nya school feeding program nso a ye nyim there obeboa with enrollment into yes feeding program na ye nya insano ejuma machines today sewing machine almost obeboa mofaman because osia career technology most of time nso for your practicals na ye nyi machine nso a yes be ye into ye nya sewing machine a ye di there obeboa mofama wo kwesi eduma emergency school bio mofaman what ya do was sports mo pa into ye nya sporting equipment. Enia yeti ye headmistress ya wada kwesi edum MA basic school ano e commander edina egwafo abrim ma me hana mwako na we yepe ena bankra tipani ya wada mansi no ano odemnyamfo Ismail Zagun Said wono so de kakra ka no wache se no kure ne awo ka nyina ne gunabam wono so be ne obetumi bia ama computer lab wo mo pe no wo mo nsaka computer sam assembly ni bahwe ni abo computer laboratory ni computers ana make there ni nyina so awona oforo wo mo anye yanke de mo fe sikebi but one make sure the time there school masam onyewo yewo libe wo fan smart kg mafama wo kg na say me there's nzema bibi ma schools bi da menza me bi ni television ibi ni school ngwa ibi ni bank abole che mafama na ebe yerola na school 30 wenye bi onya milita ebi baba ko sedu ha na smart mafama wako kejiro mutume na wako yeye de mazo bebi emu de improvement abo school mafama no wape to so chewa olusiade o me big Honorable Ismail Zagun Said abankra chipeni ya ogina mu adehia wo KEEA e wo finfin mantamu na ne nyina mu no Deputy Director in charge of planning and statistics e wo Ghana Education Service wo mo nkrobata no a e wo sa mansi no mu ano e ma me abena asiedu wono so de kakra ka no wache bakofo ne nsentimi nkata nyame ani ntino e ya schools ne so moa na wo mo nkolo bi efri ankrankрафo no ho no moa wo there ye omanba there ye nana there ye teacher there ye school in Saturday obi wonboa owani chen anyone kesi kita mu na anyone in school has more school mwa amama nyanso yana adisia ba kweyi okanda mu ria na mo se nyame o share obi biara wa boma kwese dum school we bodu me bia we dri ayipo Ania yekoti SCI maame abena asiedu ya wono Deputy Director in charge of planning and statistics Ghana Education Service wo mo nkrabata wo commander edina egwafo abrim Kai was Sompa 106.5 FM Accra. Hot bite Kasiabo any that's why. Ye day Ebremo live ewo Kaneshie ejakesie emu efra no pa ebepemo sabre yatna enemo ache ye programs ahudu nyina. Na nwumre Leicester Company Limited a wom de ya toothpaste ene ne brush abaye da wom se time herbal mixture. Wom so e de 3D edro abejama so a eboa o manfo nyarewa. 21st clinic nyame ya watchina one the annual free widows treatment program no eba wa kwemo Promacedo Ghana Limited a one the onga abe German sono one kro ya na ye twist one so so ya sene tap send yes boso keke baby a wo bia na send the sika no ekoma wodofo no midima fo herbal center Dr. Time da so enono okwa wo de bre ebeto wo yade no eso wo ba no a wenya 9 years ekopem 14 years no fa no ko bia ye biara ben wo a eya pomde atena ye na onko wo HPV vaccine no ebieboa esi kukrama eto ema awode na no kwan afei Joss bread and pastries wo mo na de Joss hot cake aba wonya bia ebeboa ama program bia wo ye no watimi e de serve wa hoho wo madawroma ye dane ye honi age aboafo nkrato ye ba ye bekọ ama no ne ye de ho nsem so ato aso
Hey, middle. Edrano pa wutimi to boase. Echichiwusi do. Na so me say me the Yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka. Say ntina ye bokoi. Na me die me all-time favorite. Yas herbal toothpaste and the brush. Aboa me ama say menum nso a enwunu anasa de ehia. Me se mfimfim me biem. Na wo hwasa me se aye fita sesrecha homa. Na et brightens. Yas whitening toothpaste and the brush and the me di hwimese. Entina wo se afei. Na Yas total care gel toothpaste and the brush ni de. Ebo wo se ho ban. Demu ni nyina. Ema wonum ye sham. Oh yes. Enu krotrodo. Yas herbal, Yas whitening and Yas total care gel toothpaste and the brush. Abusian chamfa. Sa wo pedudu 2 e won kan ha. For Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so abeboy. Midimafo pokwase Maira Accra. Midimafo pokwase Maira Accra. Midimafo heba clinic aba Accra. Ani wontie passengers egumi kai mu. E ho na dodo na ekro. Ene sa Accra ne botem yedemu. Ani yedemu ampa. Be se de edutwam Atlantic International University America memu about Dr. Dujamfi Babasu honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here ayaresano aye more. Oh, misi minim wife yekopa wo. Wani ye 1 cedi. Nyinse ne beto mu ansa ne yeties ka no. Misu mi Kaneshie na enhyeda nkoyie na esakakra. Ti say wa pagye mu amahode bam. Kaneshie ne mu de we. Obo wo de ba de kro. Wa ba do kro wo de ba de kro ye ka. Stroke nso de. Wo fa no small. Chese agidi wa wuo ne de asie no. Yare bia etatia e wo Dr. Tamda so and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say owo agogo opposite government school no. And nkra so obepiem e wo pokuase Maira kwan no so. Free doctor 0244 774 282 and 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. Minsano kwafo. Pepa aye de change onga mama sano boafo FDA agi edwedie yin krato yaso sano boafo. My people, this October, Tap Send gets something big for you. Just send money to Ghana with Tap Send, and you could be one of the 100 lucky winners to get a full reward equal to everything you send. Just send love home and stand the chance to win your full reward in your account. Winners will be contacted in November, so don't wait. Keep sending and make your transfer count. Tap Send, fast, easy. Tap Send, Papa no. Sompa TV Emma Aketiapa. Se osom sompa se ne yabetena Kaneshie efiti anopa ebesi anwumre ya ehwo akatuapa no wo ye de ne a wonsa beka yemfa nsem no nkopie mu ewo amanone wa amanone nsemu no ye kwa akogina mu ewo Sudan ha ya fichira ha na atiefo beka ya bese na awotwe etwa mu na wiye no ene ye de beto wanim se Sudan wanomo ene nipa bi e wo ho omo adwoman na bo so ye from se Rapid Support Forces a ye twa ne tiafra no RSF One more German was free now. What you try United Nations Refugee Agency no ho na Obama na efi sabra no de besi na nwumre ya ka se won kire se enipa be se adiosia when ye empema diosia 60,000 and a woman nyina free Sudan wo mu kro no a ye friend say El Fasher wo mu free wo ya wo nyina dwane san say free na no na what you try mu na wie ye no a wo kwaje oman ne boss no enipa kunkum no kwa na ekoso e wo ho a enya asem kuma akra ama eno nam so ama ekompa ya ekunkoto eto anwa papra da so no eno bi na ekun wo ho eno nti so no ka so mo tena ho a e de asem kase pa na ebeba afei ebinu mu dwane a wo mu dwane no wo mu duaboni ate kro ba kwa e fe ne se Tawila
ya eno no every fa she ho ekọ no be se brofo kwansi be aduawotwe e de kura enya asim kuma kura nanso so amanfo no betena ho ama sodafo yi abachenchi won akunkum won de na ne won otwe bremnyawa won bedwane eno na nam so United Nations ebo kase se ewiase nyina amoa na entokọ a ekoso e wo Sudan no eto ntimi ntwa yade kase bono nyina esi ede amamo aha ena brebema kwan na yede kasebo no asie said the Bible ne kan no ade bi e wa hyase e wa wieye efri anopa ahomache beye nonum ene ye besi ye nkonwa na ye programs ahodo ya ye rane e wo Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 Accra yede ne nyina ebesom anopa no nsia kasebo na fe yede first service ne to aso e ma mo Ghana Today kura di kan baaye na yede first service ne to aso ye betwa mo nyom beye mo live worship ye je madwen kire yede premto bre kasebo baaye na ye wie ye che niema yede mo bro wasem eyobi asem yede to aso e ma mo e hon so niema ne de ye che ye e ma esun wo bia so afei for God and country jumedie so yede pi wo so wa bra Professor Kobla Bochi woni na pamfo etine dwemu e ka de o enka brosu yabam e wa ha enso ne nyina Ghana ye ene ne nkanko enti Kaneshifo yeda mwase afei wo bibiara woje adaje na wosan tire mu akopem hot bite brei na mo ne ye nyina na epeja edi afri ha wa bra yede ye programs no eba wieye no yeda mu nyina se empenifo a eda Sompa no e ma me akosu agwa aboaje wodi team nanim a ye be ye sa Sompa obi basi ye fancy ha nyame ya domo abosomi a edi yanim se bibia ansesa na bibia metwamu dia na chese kantamanto na eho ne yedi ekire edu ho no mo a mo meboa yen na mo nsomu se de ne nso masomu e wo Kaneshie ha no enti yedemu nyina ase ye sore so na Prophet Mango Day wono no push ne ye be pushi e wo studio honom na bibia atimi akonkan na anwumere ye no ahu se ye te hanom na ye kenkan kasebo no ede mamo no memidin de ajoa asare mene obrempon nana kwaku ampoma na afi triple a mine ejapia apamdada alaji abobare say your sponsors no ye re ye fi womo your sponsors no womo abo adwuma pa Leicester Company Limited womo de ya toothpaste and in the brush ba your time heba Mr 21st clinic promasidofo womo abo adwuma wo bia your best sponsor beverages womo ka ho na kire say eniema hodo a ye de ba yi na hadia so betwa ye lunch kama lunch ne ye di no between lunch ne enwumere no enti se obi ame ye kwyi ye kwo ne akoda na adechi a ya to a weekend no so edi afri ho enti nyame enhira obi bia yakra mu Are you clapping? Are you giving God the glory? Number betuga Epachojo to me